worship you are. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Osun Rebekasa, Anopai, Yanyami Bekasa, Otusa, Ohamobeba, Yana Yanamuyo, Osun Rebekasa, Amayakoma, Anopai Osun Rebekasa, Yanyami Bekasa, Ohamobeba.
Someone to wash my sins away. Yeah, now I can sing a brand new song. Amazing grace. Oh, Jesus paid the debt. He paid the debt. He did not own. I owned the debt. I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Oh, now I can sing a brand new song. Amazing. Yeah. Jesus, so, you did not own, I owned that, I could not pay. I needed someone to wash my sins. Yeah. Now I can sing a brand new song. Amazing grace. I need someone. Oh, Jesus paid the debt. He paid the debt. He paid the debt. I did not own. I owned the debt. I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Yeah. Amazing grace, Lord Jesus.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Ebrei. Any dear mo ebrei ebra ebeti onyame ansem. Now can yame ansem or John chapter 17 verse 17 was say, sanctify them through thy word. By word, thy word is what? Is truth. Sanctify them through thy word. Thy word is truth. There's a nyame asemba ebeti ye ho eyi efiri amumoyo ho eyi efiri amumoyo ho eyi efiri oseye ho enne dan ye papa Bishop Abesaki Kwapon ewa ye nchen eni die mo fadede kase pa esia ye papa na nyame asem so ama ye nyakundifo ye dede kase pa. Praise the Lord. Hallelujah. Eda otumfo nyankopon ase. Ta wahwe yen so ama na wotwe akọ apro abeto yen. Na eneda so mojare de omo afrosane. Na kachama soda wa bodwam. Obibia ohwe yen e wo space ne so yamama wakọ aba. Also, I'm share your TV and answer muti your radio. Yankopon Shramu. As I braid a bra, Yababiti Utumfo Yankopon Asem. Wa and any daddy kaya only as some also Yamawa Kwababa and also me so. Now, China, Yamabuno no that. Intini who say Yamabuno no Huru or Moye Didi. Sir. Tete aponkwa amoko America. Hallelujah. Yankopon onshira mapuno no na samre de mapese ode omre kakra efamme. 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. Wa wohwame a otieme tinyame asem itiawa apesa ya bompa ya be miru ne miensa yentie nyame asem na afei die di ni na kan no metumufo se wanya nkotosrem empaibo odima ne aseda ema nipa nyina ahemfo ene wona odi tumi nyina na yatena sekom na ye ho adwoyen onyame sompa ne abrabo a eho ye nyam nyina mu na yei eye ne so ye na genkwa nyankopon a opese wogi nipa nyina nkwa na oba no kre no enim de no ani. Amen. Hallelujah. Amen. Ana utie nyame asema osi de di ekire no nyenye odima mpae awira ho sem ne se 2025 nipa omonyare a okra se okwa a wamba no ene doso ka kwanhia ekumbi nipa bonefo eje nipa bi nkwan adebone tutututu bi anso ade ba ko pe na menim se yesu fra urade a urade je nipa so. Amen. Ambrase mo ba bi ohwe me fra bi apenya onsa ye to nyum say God is able to deliver. He is able to deliver. My Lord is able to deliver. Ye to no pabo kwan so. My Messiah. Na bi organ no mo. He is able to deliver. My Messiah. He is able to deliver. He is able to deliver. My Lord is able to deliver. To deliver, my
Awurade Yesu. Every another day, ekosi sa afi be kwa wieye, me peja mebusia, epa wa Awurade wanim, obone fo ne hihye ye biara, de be ya kwanhia, amane abenedie petuwo futumwo Awurade mpenguma me mpenguma ye wo Yesu demo. Open your mouth and pray for your family. Pray for your family. Yes, I know. Prayer number 2. James chapter 4, verse 7. Or say, therefore, we should resist the devil, and he will free from us. Or say, yensi bronsamu kwine. Now, obetwani every yenchen. Prayer number 2. We are interceding for the church. Ye bompayama safono from children ministry. Every amofrano so. Ye mame no mama kuofo. Ye youth memakuo. Asore mpenyufo asofo. Ni asafono branches ahodo ni Kristo asafo. Ye bompa say any evil agenda. Bronsam jine tuo bia etia asafo bia efrem ofraso ekosum penyimfo so obonefo ne hwehwe ye biara yensie funu afi asafo banya accident asafo bangu ye bompa ye so obonefo ne hwehwe ye bia ye tomu ja ye se no ye bona danie. Pray, pray for the church. Pray for the church. Pray for the church.
Jesus. We go for the last prayer. We are praying for the nation, our nation, Ghana. The bonfire ama omaino ya mind Ghana. According to Jeremiah chapter 29 verse 7. Also ya bonfire ma omaina ye timono. Omani nya sunjia. Yesu ye benya sunjie. Washa social media kamea ya said de bia or how to omain Ghana. De bia moja ehwegu. De bia amane tubi. Ye bonfire every president so ne cabinet the ministers na they about the MPs him for him a more maimo o man kan na mompanyufo atitire ABC aketua so ye bonfire the man kan na dosu ko wo Yesu mojem ye sre Awurade Nyankopon se o man no ye kwan atempon nyina so we sprinkle the blood of Jesus. Ye peti Yesu moja gu kwan no so in the name of Jesus. Pray for Ghana. Pray for the nation. The radius is a radiating Bible. Osoro na sasura. Oso poni paba kwa obejina ama oman Israel busionku tumi ni ina. Ena me na hwefo ne tiefo pagya yensa kire wawrade. Your bonfire the Oman Ghana dosu ko wo Yesu mojem. Your bonfire say rade ma o han to Oman no so.
Awurade ma ɔhan no ento ɔman Ghana so. Amen. Ade bɔne bi ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ wɔ ɔman no mu, Awurade ma no mpare ɔman Ghana. Amen. Awurade wo sɛ ɛhan ne hyerɛn sunum na sum no ntimi ni han no so. Awurade han tɔ ɔman Ghana so. Amen. Awurade han tɔ ɔman Ghana so. Amen. Asomdwe ma ɔman no mu. Amen. Yɛpagya Ghana mo mpanyimfoɔ de ba wɔ Awurade anim. Awurade bɔ ɔmo ho ban. Amen. Every president so ehemfo wɔ ɔman yi mu, ehema wɔ ɔman no mu, ministers ni MPs wɔn a ɔyɛ kuni a ɔbɔ ɔman no ho bra Awurade for ɔmo sie ɔmo no. Amen. Yɛbɔ mpaeɛ ɛpagya Ghana akwantempɔn nyinaa ba wɔ Awurade anim. Yɛpete Yesu mogya gu akwan so. Deɛ yɛkɔ akwanhyia ahodoɔ Awurade mpengu ma yɛn. Deɛ yɛpɛte wu Awurade mpengu ma yɛn. Yɛpagya CEDAR asafo ba Awurade anim. Yɛde asafo no dɔ so kɔ wɔ Yesu mogya mu. Deɛ ɛbɛyɛ ɛsan, deɛ ɛbɛyɛ accident, deɛ yɛbɛyɛ funtumwuo, yɛtwa mu wɔ Yesu dim. Yɛbɔ owuo adaneɛ, yɛbɔ owuo adaneɛ, yɛbɔ owuo adaneɛ, akwanhyia yɛbɔ n'adaneɛ. Afei wo a wohwɛ me a wotie me, mede wo hyɛ Kristo mogya mu, mede w'abusua hyɛ Kristo mogya mu. Ade bɔne ɛmpare wo wɔ Yesu dim. Ɛna mabɔ mpae agyidifoɔ wo a wohwɛ me a wotie me, gye me so sɛ amen. Amen. Gye me so amen. Amen. It's time for the word of God. Ebra so say tie nyame asem. Sa brede fa ojota. Fa ojota. Na fa o pen no. Na nyame asem a ebei. The fra fa o tre kronkron no. Ebe wura tre sem no mo. Osome nyina me no kasa afa sem a mato dun se Dakope obetua oni yoye soka ade bi a oya na asase so seye papa seye bone dako obetua ho ka eno ene nyame asama bosome nyina ene nyame ma eche bosome bi wo ho nyame asama eba no ebeyi waten ema wani ba ho so the Bible say kwan bi wo ha etene wo nipa eni so na wie ye no eye owuo akwan enti na wotwe nyina bosome nyina me no kasa afase ade bi a nipa obeye no obetua ka dako na akatua no obi de bantam ye ma obetua ne de ntem obi de so eche you will pay for it one day and a level 3 and a level 3 na ene point a me no ka ho asem we shall be judged for rejected the word of God. We shall be judged for rejected the word of God. Onyankopon bebu yaten say ye po nyame asem. Say ye generation ye say asore ne de ye beko. Empire ne de ye bebo. Enti ene wo hwe Ghana park so nyina dane asore dan. Ghana school dan nyina adane asore dan ene ye radio stations nyina adane asore ye televisions ahodo social media ye won paibo ahodo anajumu nyina ne online radio o tune o phone de tune ya o hu radio ahodo paibo no ye 24/7 de bi paibo koso o man no mo ene wiase anso ade ba ko a nyame ma ye ne se nyame asem ne de ese ye mfa nya adwuma ena me ba so me ba wo kokko wa wo hwe me a wo tie me se onyankopon asem a ye po ese ye mfa nya adwuma no onyankopon be ye den wa wo hwe me fa so nyame be ye wo den obebu atan wa asem no ho na ye nyina nim se wa wakọ koto da na ye du gina adaka no ma o lawyer na ba be kasa ma kwadu bofo no bo kwadu ni nyina wi a judge no obobo
na waka kyerɛ sɛ yɛde kɔ edu maako bia nsia ɛna abɔwɔ nti saa kɔ edu nsia na yɛde abɔwɔ no ɛno so na ogyina sɛ obu atɛn sɛ ɔde wo tu efiase mfinhyia pɔlipɔli tu sɛ kɔyɛ adwumaden fama ɔman no na ɔde ne dua no abɔ so ɔnya de bɔ so wie a ɔbɔ a sɛ woyɛ sikani sɛ woyare sɛ wonyam sɛ woda aduru so yɛnhwɛ yɛpagya wo a police bɛ escort ɛde wakɔhyɛ prison tanaa nti ɛnɛ da yi nyame asɛm bɛn na wɔrepoɔ ɔse onipa ba onyankopɔn asɛm ɛna wapo yi na wo nkwa no ɛwɔ hefa wo nkwa no ɛwɔ hefa yɛbɛkɔ twerɛ sɛm no mu bia wɔtwerɛ sɛm no kɔ Hosea chapter 4 verse 6 mɛsrɛ sɛ monhwɛ me mic no ma me kakra Hosea chapter 4 verse 6 Hosea ngoma 89 chichemo yensia nimdeɛ a memman enie nti obetwa wɔn agu na wɔn nso wapo nimdeɛ nti mepo sɛ enim sɔfoɔ na wɔre afi onyankopɔn mla nti men nso mewre befiri wo ma amen ɔsɔfo betim ama yɛbɛsrɛ sɛ microphone so no mon check ma yɛ na kasa no mmoa yɛn nimdeɛ a memman enie nti nimdeɛ a memman eni nti obetwa wɔn agu na wɔn nso so wapo nimdeɛ nti wapo deɛ nimdeɛ nti wapo nimdeɛ nti mepo onyankopɔn sɛ opo na asɛm no ɔno onyankopɔn so po to asɔfo enim sɔfoɔ sɛ enim sɔfoɔ na wɔre afi onyankopɔn mla nti men nso mewre befiri wo ma amen entity ɛnɛ yɛ mo bebree yɛ po nyame asɛm ɛwɔ 21st century yɛmfa nyame asɛm ɛnyɛ adwuma biom nti onyankopɔn se sɛ wo se womfa nyame asɛm nyɛ adwuma ɔse deɛ ɔno awurade bɛyɛ wo nyinaa sɛ ɔbɛpo na sɛ yɛ sɛ obi apo obi a asante kasa sɛ obi apo obi a sɛ nipa korɔ no ɔmfa ho biom sɛ wonya nkwa afa wonya owu afa yare na ɛto wo afa adebɔne bi aso to a sɛ nipa korɔ no frɛ na wɔma enti ɛno na ɛkɔ so ɛwɛyɛ birim sɛ nipa ewuwu ntɛntɛm obi brɛ a onya ne brɛ so abɛnni ababaawa fɛfɛɛfɛ na borɔnsam asɛe ne hyɛbrɛ ɔde ba asase so abranteɛ na borɔnsam asɛe no papa bɛbɔ ne ho mmɔden ahwɛ ne ma bɛkɔ sukuu akɛseɛ tutu kwan akɔ obi man so eduru sɛ yɛba bɛma ne ma no sika ma wadi bi na wadi obrɛ so aba na yade kɛseɛ abɛtɔ wo so wobɛko yareɛ na ako yareɛ no nkɔ afei deɛ ne yɛ akyiri wo nneɛma ɛni wei nti nyankopɔn na ɔhyɛ yɛn bɔ sɛ ɔno ne yɛ yaresafoɔ no eduru saa abere na mebisa wo a wohwɛ me a wotie me sɛ saa onyankopɔn no n'asɛm no wɔ hefa yesu sɛ ne ma ntampiam na ɔde sa yɛ yarewa ayaresa no afa hefa nti nyame asɛm a yɛ mo bebree yɛpo sɛ yɛmfa nyɛ adwuma no onyankopɔn sɛ ɔbɛpo nti ɛwɔ sɛ wowɔ nimdeɛ ɛwɔ kwan a wofa soɔ wode toto nneɛma ɛnkyɛ ne yɛ bie school kwan a obi wɔ ha ɔyɛ single parent kwan a ɔbɛfa so obetua ne ba school fees ɛkyɛ sɛ ɛnwanwa obi hwɛ me obi tie me kwan a ɔfa so ɛde manage a friend sɛ ne fie ɛnwanwa wohwɛ n'adwuma a ɔyɛ anso so ne nneɛma a ɔde saa adwuma ketewa no yɛ a wotimi sɛ saa nipa no nyame adom na nyansa ne nimdeɛ na bibisa sɛ saa nyansa no a wotimi de toto nneɛma no yɛba nyame mu a nyame som no mu nso so ɛte sɛn one nyankopɔn tɛm so te sɛn nyame asɛm so die so te sɛn
Enti nyankopon pu nipa. Nyame pu nipa. Enti anya nwanwa se obi a wo hwa me a wo tie me. Dizema beduru no ye be hwehwe wate asefo asase so aye hu. Ye be kenkan omo wa pomoden na wo nka pomoden fo no ho. Enti ansa na fi be kwa wiye nyame be makwan ama obi anya ka akwanhia ama ne nan nyina twitwa. Nyame be makwan ama obi akum obi. Nyame be makwan ama amane bi atu obi efri se wapo nyame asem. Proverbs chapter 13 verse 13. Proverbs 13 verse 13. Ebusem engoma eti edu miensa chichemu du miensa. Die obu asem animtia e de oseye eba ne ho so. Osi nipa bia obu nyame asem nimtia. Ono akasa de oseye eba ono akasa na so. Yes. Na de osuro emla no. Na de osuro nyankopon mra no. Obenya akatua. Obenya akatua. Amen. Enti maka kire say akatua no de umpo you pay it for. Na wona nkasa wo hwame a wo tie me. Eya wo refi wo ho say onyankopon bo ni wiase nyankopon hyehye maraman. Eno de na asem eka ye ho. Se opesa wo tena na asase so na oho to wo de a fa na asem no nante. Enti wo se me de nafua maako nson ena me de ball osoro ne asase. Na da toso nson no me nyame home. Enti da toso nson no aye onyankopon home da. Emunu ma onipa bi anya adwuma. Enka home da na eni ne kronkron. Na me bisa se ene home da no ye di ne sei. Asafo ahodo no bebro mo ye first 7 second service. In the third service the boy na soro ye nyina ye just 2 hours per. Why ya sorry abro so na ye 3 hours. Na ye bisa say that 3 hours kura no nipa sign na timidi ye adwuma. Tama nipa be kwa sorry nipa ye late. Why ye late akwa sorry no person sign pontem. Asoro no nhihye ye wa asafo dum nyina oso asoro de obekọ obetwere ni din wom anso nhihye ye wa asafo dum de oni so. Yesu share asomafo no keten se omo hwe yie se amra no kwa wie ma omo nyai omo nhyiemudie da the fellowship. They should not stop the fellowship. And I show you to Ashata the Abetanase. I'm on penny for Ashisha said, week long in ya then Moody Afe. Na a bedroom, a numerena speaker, a 2 car, a free churches or back. You to Mebru, the Kanya Measim. No more moted them, and more wanted. And it remember. Now, team is identity and purpose. Into the purpose of the kingdom of God. According to Matthew chapter 6, verse 36 says, we should seek the kingdom of God first, and the word everything shall be added. Into opa bambo, opa warrior, opa kwentuo, opa numonyam, opa buafo, opa destiny helpers. And so no, oh, did the kingdom of God no akoye the second. Enti meburu yana enya atade show. O se monkai dia ben. Monya nkopon wo mreben mu. Emra mo ye youth. Na mre bi riba. Emre bi ba obe wunsia obe wonso. Emre bi ba obenya manananom. Wontimi nye de sesa oye mawurade biom. Na bre ya oye bebunu yi. Bre yi na oho wo kwan se. Wotimi banya me fie na obesua nyame asem. Na ode nyame asem no ya dan esie wakoma mu. Na wo mana ode saa nyankopon asem na tete won. Ento kai tresem fa mami a friends a Lois ho a
There were laws mu and an odi tufu or they chen and nananum. Bible, go and read about laws. And never yet thing. Say, oh, see you too sorry. Na only quotation mako tena. Ebe yet thing. 10 crowd their doors for 5. And so emana Nicodemus go share Yesu no. Nicodemus bisa Yesu say na be ye den na manyadan kwa ama me Nicodemus mekra. Ye kan suku a Nicodemus makobi. Ye kan tumi a manya tumi ni bi. Ye kan sika me wo bi. And so me hu ne say Yesu nchira ne kire say matena asori dem kwa me ni nkwa. Enti obi hwe na obi tie me mre bia oba asori anso ne nkwa. Mrebi oti nyame fie oni nkwa wo ye maku oni nkwa wo ye youth ni oni nkwa otonyum obotwene wo ye church elder wo ye osofo oni nkwa ebise Nicodemus a wo ye mratwere ni timeka se we hu ne se sa mratwere na o twere ni nyame fie otie nyina no Yesu wo nkyere se me ne nkwa. And then the papa name say, "Ejuma bi ayaya mawrade say the fidia shawon sasa be siesie be chinchim na yenka nyame asem wom tam opa na oba chinchim no opa oba chinchim opa on chinchim ni panim say eno so nipa bebu hu akonta pipa ni mo otunyum o your local preacher o your group leader udi juma so bi bo awurade adwuma uye ni ya eso aketua obenya oye no bone a eso aketua obenya de uye bia obetua ka dako na dako no ebetima ya ochena Nicodemus de na Nyankopon kasa kire no obisa no mara no ono ase de o kan de sa mara yi de efri me mo frase na medisu abisine bon sema Nicodemus enti mumu bebre wasem ne se aseme ba asori ana mawie edu kwasi ada na metime ba asori mawie meko heaven wadwene no osum bebre adwene se maboduku osum bebre adwene se yese mani nam wei manwie nam wei enti mediso menyi sa nam no enti meko heaven. Heaven corner is more than sa material things no. Ye na Nyankopon kan osi ni yo ye nyina ena be dead watemu no de oye no sum de oye ne han mu de oye ye osi ehinta bia ni ba bibia na onam wo wasem so ena be bu bem na onam wasem so na be bu fo enti wadwene ya wo se masha tade keka betena asoli fie keke mabo afore me ko heaven. The answer is no. Ene nyame asem ni pamfa anya adwuma bi ye reject nyame asem ye po nyame asem ena sese nyame asem ti ye mu bi ena ya adwene mu nyina ye sika ajapade ye mra ye wo nyina ena ye banse so na ye ntimi ni ye bre so abai so for my encounter Jeremiah chapter 8 verse 9. If Jeremiah ngoma etim wo twechim aye enkono nyanafo ani bewu obabubo binim na wache won hwe awurade asem ana wapoyi na nyansa ben na wo Asofo nyabotana timu na mente de o kanompo enyansafo ani bewu enyansanfo ani bewu obabubo binim birim na wache won na obeche won hwe awurade asem na wapoyi na nyansa ben na wo
Your generation, your swan bontre, your swan your thing. You hear some 34 swinging 34 no call how much sorry. Coin you sorry. How much sorry. Tete no better say your boss sorry done. Your Mishra Roman for the praise for the Methodist for a solid decay. Now, I cry your bo first bell, second bell, and a third bell. How much in your bo now made a phone nipa, no cochrane, and poor when you now sorry. Ubekwan you and pastor morning service now sorry than our bomber. And you may could see your sem now sorry than our bomber. The whole year, you to share just 4 days. And the perverse a quarter. You to fobu or her, Fasha with him said Yami or more who buy. Fasha with him said the opposite Yami on your man, on your man. Obama crying, I'm a bronze, I'm a how. He said, who need better man, Yami and Yami so need better man. Yami botainti and Yami the boss, so that Yami boss a braneba summoner. No one shit out. Ain't you or summoner need the kind? Nine shit out to Sumbiano. And to say, in Shreina Betty Wetty. And the young conscious Shira, young conscious and Chirani, or seeing Shirana and a Beba show. And the whole year, no more you 4 days, some Mushiana youth, and more bears at 30%. And let me share the Anacida youth more problem. And now they are not kind of Joe and woman. Or some more share dear P. Pine. I'm what the bear fear. Me rather me a damn you whom. Pinyami be who our warrior, be who are pomodane, be who sikano. Oh, yeah, investment, Saka Swaba, investment in Yakopos or Bessana. Or some more did answer more man. Nti nyame behwe pa so ya brante a ababa wa bi oye alomo jata na wakoware no nyame mfiu na ababa wa na bese wa bebre wase eduru ba bia na wa gya aware mu okwan so wa da no kohwensa na Kristo ni ese nyankopon so nsum ni yi ababa wa nyame be makwan ama brante bi atuka atutu spray gu no ho na wa ba na osene usika. Because we did menyame ano no na waware o ware but so many ansa na wa da ne suban pa di a kire o na obo dam na otiatia wa yase na osan twempran wa kire na wakofa HIV na o de abesaaw o da duro so anya mete so na o hel and then me ba se me ka cho say o po no nyame asem a onkwa aka no sha. Yame bo se bra na be so no wo nhira wa wo hwe me a wo tie me obo afi we nyina asore todo se na wakọ asore na wo mu no ye ne nhihye ne se etua tight wo ntua etua wefe wo ntua emakuo na wo mu no etua tight etua contribution wo ntua woman fellowship na wo mu no etua your friends youth na woman no contribution unto ya men's na woman contribution unto ya aso ukro ya bebe toa o se ya nya ama na o san say nyankopon aso ne din o se munti ye say onyankopon din wa manamam mo office obafa ho adi asofo se wo tia oba obutimi fu oba se mentua office ma obiom adan me na me de ma ho na matu se wanyini emfra me phone biom nsen ne osika biom a tresem se oba tan anabe matan betia ne ba o se de obo ne solo na sase so dako oso betia. Deuteronomy chapter 8 verse 5 to 14. Verse 5 no nyankopon so obetia tia no bi ye owuo tia no bi ye yade tia no bi ye amaninya tia no bi ye ahokere tia no bi
Ɔse na hunu wakoma mu sɛ. Ɔse hunu wakoma mu sɛ. Sɛdeɛ onipa tea ne ba no. Sɛne onipa tea ne ba no. Saa na Awurade Onyankopɔn tea. Saa na Awurade Onyankopɔn bɛtea wo. Enti di Awurade Onyankopɔn mmla nsɛm so. Enti di Awurade Nyankopɔn asɛm so. Sɛ wobɛnante na akwan soɔ. Enti tieni yo, mo remfi sɛ me no ka safa point amato den sɛ we shall be judged for rejected the word of God. Ɔsi di Awurade Nyankopɔn asɛm so. Ne di Awurade mmla nsɛm so. Ne di Awurade mmla nsɛm so. Sɛ wobɛ kwan soɔ. Na wasuro no. Na wasuro Nyankopɔn sɛ nyame suro firi nyame asɔre dan mu. Nyame suro firi Nyankopɔn na wo sɛ wura Nyankopɔn asɔre dan mu. Na wobɛtumi akɔ high court, wobɛtumi akɔ supreme court, wobɛtumi akɔ magistrate court. Akɔ na wogyina court dan no ho kɛkɛ koraa na wohyɛ kyɛ a ɛno koraa no yɛ contempt. Wogyina hɔ kɛkɛ na wosere ɛyɛ contempt. Na no social media manche di akɔ. Yesu kɔ himpɔn bi anim ɔfra ntoma ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ woyi ba fam sɛ wura na afie. Ɛsɛ woni ho kwan sɛ ɔyɛ saa. Nipa nne ne ho. Yes. Sɛ ne ohun ne sɛ wode wo ho no wonne wo ho asase wei wo wura. Ɔse sɛ ne wote me tia wo ba no. Wo tia wo adwuma yɛ ni. Wo a wo hwɛ me, wo tie me. Wo yɛ panyin bi ɛwɔ adwuma mo te me tia wo bi na ne nsa sa. Na ne nsa egu ne tia no de ye hu no ɛwɔ yɛ friend sɛn ɛwɔ yɛ ministry no mo sa. Te sa na Nyankopɔn so so ɛbɛtia. De me twere kuli letter. Ede ma obi. Wa ma adwuma ntam, o ma adwuma ntam ntino. Ma twere kuli. Ede ato fa so. Na hwɛ this year later wa ye wo nyame fie from January to August. Bible studies ayeye na no papa Bible adesua adult Bible studies ayeye sempen for mehie ekuekuekueku na yensua Nyankopɔn enum nsɛm sɛ wo wanyini chance adesua no. Na di ote abanwa so o man panyin na ankasa etre nyame fie kosua nyame asɛm. Na waduru hin de Ghana akodie nyina ya ne dia. De Ghana asrafo nyina hyɛ ne nsa. A obetima aka sɛ Kumasi nyina mo na no nsia. Na no monte time o se bokofo na. Omo na 2 o'clock. Also ye oba na se bema about 2 o'clock a 2 o'clock pia bonte ma ye hwɛ. Owidie nyina ye beda na owidie ni. Tikani da, ohia ni da, de oyare da, de onyare da. Mene wo ka tu me ho asɛm. Sɛ honam ni patimi ye nipa saa. Mo bebre mo nsua nyame asɛm, ɛna mo nsua nyame abufuo. Enti wo ye de wa ankasa wo pɛ. Sɛ na Awurade Onyankopɔn de wo kɔ asase pa so. Onyankopɔn de wo kɔ asase papa so. Asase a ɛso wɔ nsubɔnten ne nsuo aniwa, atare a mepɔ esene. Asase a ayuo ne atokoɔ bobe blɔdom atoa ɛwɔ so. Asase a ɛso wɔ ngodua ɛne ɛwɔ. Asase a only ni so aduane na bibia ehia wo ɛwɔ so. Asase a na abo ye dade na obetu kɔ obra free mepo emu. Na sɛ wodidi me a hyira Awurade Onyankopɔn asase pa a wode ama wo nenti. Hwɛ yie na wo ran free Onyankopɔn sɛ woli ni ne mla nsɛm ɛne na temude ne na hyɛde a me hyɛ wo nei so. Na sɛ wodidi me na wosisi adan patenam. Sɛ wodidi wie na wosisi adan papa tremu a na wanantwie ne wonwan ɛdɔ. Na wodwetɛ ene osika dɔɔso ma wo. Na ade a wo nyina dɔɔso a hwɛ yie na wakoma amma ne ho so. Na worɛ emfrɛ Awurade Onyankopɔn a oyi wo Misraim asase so enko afie mu. Ba nsɛm nyame asɛm. Wa wo hwɛm ya wotie me. Betwamfo ne kakra kyerɛ wo. Wo yɛ kurasi ni bi ba ɛna ɔhwɛ me saa no. Bia kura bi ase ananka mufri na kane akura ni ho light ni ho. Ahwɛ ba bi anyame afa wo afiri ene hwɛ ɔman bi a ene ayɛ kane man. Ade kura san wo hu. Abi bi anyame di wakotu. Wo na wetimi asi abansoro dem. Wetimi asi sisi estate etitim. Ewurade de basa ena eje wo. Hwɛ abusuafi a etiti wo mu.
ebesi nnekura fie okura no yentale ho hwe bebe bia nsu anamo dware ne nsu amonom ankora ye de kota ayeden aka ho kerosene ye de gumu mo abeguma enne me kai wo kakara hwe dotedan bi na modam atakwa me dan apoma eni ho anso hwe bebe bia nyame apagya wodi wa bedu ko de se ena na ewo fie ho o seye jawona ho eye bisas krochokotwa no bisas evriva nyankopon nim seye nipa wure fi no hontem enti nyame ma oman no kokko say they should be very careful if so ode basa ede ode ni tumi na eboa won if say Mizrim from Mizrim to Canaan no ena hokwa tumi wo ho na kura emo mpanyefo nyina poma timi dane owo wo bebre fie na wo firi mu no nipa frifie won timi ntoka nipa frifie won timi nsidan nipa frifie wa on timi nya abodin krata aso nyame de basa eden na pick of the same family eya akofio na kohwe mpanyefo wo wafa no nyina sresre enne utimi ko bank oyisika enne utimi tuka enne o ma ko school papa enne o ma ewo certificate papa enne wo so timi yisika cha obi kan fie ho kan ni ho ebusia mfiri mu ho asem na America hwe bebe bia nyankopon apagyawo se ndipa enne obo wakora na amanfo efro se o freme director o freme master o freme madam o freme sa o se sen eye urade na aye wo sa also be very careful. And then the people be wure fi won ho baby bia nyame onana na kanswa de nyankopon aye okura no mu bie ni ho amanya bi atoda ya mu nkom nchi kohwe kofio na kohwe se na wo so anom na wo afa nom se afonfon ena wo ti Ghana so mu hu a nipa koto so frɛ broche na aba anso nyame na waya wo saa no wure fi nyame wo ye bibia ma nyame aya wo ya o som nyame aya wo ya o ba so de aya wo ya o bua nyame adwuma aya wo ya nyankopon say be very careful mo bebre a wo hwe me a wo tie me wo ma me kra wantimi ansi fie na wasi ni bi o papa kra do ba fie na wo wasi no kra wantimi ansi bi ko hwe ba bia na o papa ma me na o tware ko hwe ba bia na oda na hwe bebe bia nyame de wo abedu o ye bibia ma urade a nyame ama wa ho fe se fa hye nyame edumonyam on fa hye na edumonyam ene youth for the nti ma menka kasa ene youth for ma ho siesie kura nye wa ho siesie onhu wiase ni youth ena onhu Kristo ni youth ya wasum no bebre wa wo hia wona wo na utimu se osum we na okom ya wonwuma mre bia meka se wo hia police ni hia soja ni ehia nurse ni a na tade ehye na no kra kire adwuma a oye wo hia kremoni ya nuanum islamfo na tade ehye ne ni ma ya fie nya obi na beka cho se islam ni anso Kristo no hia wona ye hu ne se 1 Timothy chapter 2 verse 9 and 10. Timothy ongoma edikan etimienu chichemu enkono ene edu. Ose sanso ana ema enhye ntade a ese emfa ani a ewu ade ne adwenemotie enkeka won ho. Enye mesawo ana sika ana hwene pa ne ntade a ewo buo mu. Na emom enwuma pa esema oyi onyamsompa echide. What did the church say no kan? 1 Peter 3:3-4. What did the nyango mo kan? Petro ngoma edikan etimiensa. Yumiensa ene 9 3 and 4. Momma mo ahyehyede, momma mo ahyehyede enye honam ani de. Mesawo eni sikahye anan tade hyem na emom moma no nye akomamu enipa wahinta no honhom a edwo na eye kom ade a empro mu eno ene ebo
ɛno na ne boɔ yɛ den Nyankopɔn anim. Amen. Oh, nyama nyame ebu. Te obedi na asɛm so. Oyɛ bɛbu na. Obedress kama. Nyankopɔn sɛ ne boɔ den ma no. Enti enye sɛ mi wosika. Me ko TikTok akɔhwɛ styles aba na mapam bi. Social media ho no. Edi kan kyerɛ mo sɛ enye de gu ho bia na yɛ nneɛma papa. Amanfo na omodi nneɛma begu ho no ebi yɛ bronsam agent fo. Nipa no na watwerɛ article na wodi tu ho fo no. Unim no. Unim ni su. Unim sɛ no ɔsete. Ɛna ɔde na asɛm na ɛyɛ adwuma. A wapo Deuteronomy chapter 22 verse 5. Nti wo se Deuteronomy chapter 22 verse 5 no de wapo no. Na wokɔ peke asɛm no ɛwɔ hemfa. Ɛwɔ TikTok. Ɛno na ɔde bɛyɛ adwuma. So ɔbarima nhyɛ ɔbarima nhyɛ ɔbaa ataadeɛ. Ɔbaa nhyɛ ɔbarima adeɛ. Ɔbaa nso so nhyɛ ɔbarima ataadeɛ. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Awurade. Ɛfiri sɛ wɔn a ɔyɛ wei nyinaa ɛyɛ abomination to the Lord your God. Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ. Ɛnɛ mmabaawa ne mmeranteɛ. Mɛmɛ nyinaa dane Sulemani. Abobɔ n'asom ayɛ ne ti. Sɛ Ghana mɛburu nyinaa dane Rastafo. Elders mma, asɔfoɔ mma, imamfoɔ mma, kristofoɔ mma. Mmabaawa nyinaa yi ɔmo nofo egu abɔnten. Ɔmo nkata ɔmo ho biom. Ɔmo du nneɛma na asosɔ wɔn pa. Na saa nneɛma no enti te na tetefoɔ no de som Nyankopɔn. Enye ya pen so nkwa na we ya akoso. Edi ka akoso wo Sodom ni Gomorrah pen. Ema nyame toja gu o ma so akoso wo Noah nanu pen. Enti Yesu ba ye no, Yesu se monkai senya Noah nanu ye oye. Sa papa na me maye no so be. Ene you tumpe nyame asem tie. You tumpe fasting tie. Na me kanu. SOMPA TV so. Tete no kayama kwan agasi ka obehu say ye camp meeting, youth camp meeting. Mo am drive no secondary schools bi ayeyama esufo ahia we mo ahia ena kona kohwe schools ni nyina ye empty. Ye kira akora se ne osenya dan ababawa ne abrante kwan ofa so onchi ne yam kom na watimi adi honam no so honam no ekon ekotia honhom no enti ye kira wo se hye wo sunsum no den na watimi de edi honam akono no so. Where was the last time CEDAR youth nanka samo be hia se ye day fasting all the day biaba youth no ye hia aya konkere 6 to 6 ye mini watch night obese nyame ba ho bai omo wa ware papa omo ne wie uye na tie nyame asam o ka kire Joshua ndumba Joshua o se mayi wo de bi de wasi Israel abusuankuo dumie ni nyina so na sa opese wo kwan so ya ojojo na esi wo yie de a bomodian sa obehwe twere sem no na de ya twere ne mu ni nyina obedi so anopa obedi so awia na wadi so anajo na hwe se de ya twere ne mu nyina o de be ya adwuma eno na be si wo yie e be wie wo yie ene sa nyame asem na yese yempe na Yesu na aka so ye Nyankopɔ ba no kra ye fasting 40 days and 40 nights enne open nada obia mpese ye wonuma ni bu ha osofo ntimi nyema Onyankopɔ ntimi nyema je se wo ankasa wo ye fasting ye nyema obi fasting kokwa nyame asem sua ye nsua ma obi ayese obi num aduro e ma ya afu e de maka de ye ha kire ewie mesum na adwuma temiwu na nyame beka se meka nokore e kire nyame ma te mon fa asem na nante na monya kronkron ma Awurade na be si wuye na be wie wuye. Ezekiel chapter 23 verse 1 to 3 enche me de nyame asem ba wie ye wie pa ye beka Ezekiel ngoma eti aduonu miensa
kyekyɛmu baako ekosi mmiɛnsa na awurade asɛm ɛbaa me nkyɛn sɛ onipa ba mmaa bunu ɛna baako ɛma maa ɛwɔ hɔ na ɔbɔbɔ adwaman Misrim ɔma baabere mu na ɔbɔbɔ adwaman no ɛhɔ na omia ɔnofo omi ɔsɔfo kan hɔ na omia wɔnonofo ɛhɔ na omia hɔ ɔnofo na mo hyɛ ɔmonofo no dwa enti wɔn suban bi a yɛdi ne nɛ awopia abɔnten ho sɛ ohu na abɔnten no ɛnyɛ na ɛnɛ na ngua ho ɛkɔ so wɔ tete bede no enti mo a yes yensum bibi yensum bodie no na sɛ na be ya emu ntɔ fam a ɛyɛ yesum na sɛ yɛ ne sɛ yɛde si ɔkyi ane sɛ na yɛ ne dɛn na yɛde awɔ ne kɔn no na bɔde na yɛ sɛ abetom na bɔde na yɛ dɛn na penti kɔ soro adeɛ bi a ɛkɔ so yɛ generation no ɛde ka akɔ so wɔ asase so na ɔmo yɛ saa ne bia na awie ɔmo yi o sɛ ɛhɔ na ɔkeka wɔn mma bunu mu mpokua na ɔsra ho ɔyɛ sra ho ɔde cross ɔde san de Yesu atuma mmea Yesu ɔpo nyame asɛm a ɔhɔ ɛba ɔso yɛmu biri yɛnim the consequence that all rejected the word of God thought ya sorry them ɔpo nyame asɛm ɔhwɛ bɛn ɔpo nyame asɛm ɛna hwɛ baabi a nyame apagya waduru ase asɔre ɔkɔ obie koraa no ne mmerɛ sɛ ɔse monkae homeda na mu ne ne kronkron na deɛ ɔbɛsɛe homeda no sɛe na me Nyankopɔn mɛsɛe no Nyankopɔn som na yɛsom na yakoma mu wana ka kyerɛ ka nyame bɛma sɛ yɛnhyehyi adan Yesu kɔ no ɔse ma mu nya mu nhyɛmudie da enti yɛn nuanom kramofoɔ osi ne fie wasi masala cheketua bi wɔ ne fie ansoso no san fa ne buta san kɔ masala ti kɛse kɔ yɛ asɔre na ɔbɛka so yɛ sikani ɔwɔ bi wɔ ne fie ɛmo sitting president nyinaa ɔmokɔ ɛfrɛ sɛ masala chekɔfrɛ nyame ehyira Kristo ne kakra nya ka baako tisi fie mmienu mmiɛnsa wie a afei kura na ɔsom nyame kura na ɛha no ɔsom bebree wɔ hɔ a mmɔ na ɔsom no a wɔ mu ayɛ so ɛmu Nyankopɔn no hyira no saa mmere no kura na ɔboa yɛnhwɛ alagyefoɔ no ne mɛka kɔ na ebi wu ɛwɔ Blackstone no aso afi biara etimi ba nsɛm na ɔmo su we say minyanya take it Kristofoɔ nko a na onye sika ɔkɔ asɔla na yɛ ne ya Kristo ni nko na onye sika kɔ ɔde boa nyame asafo ɛha no ɔsom ahodo aka no ɔsɔfo kuku aka no ɔmo initiate nipa de wuram ɛtotɔ ka mankora sɛ na bɛyɛ bɛtwe wɔn ɛde wɔn abɛka kuo no Kristo som nko a na nipa nya sika kakra na dwɛ ne ahantan aba no so ubewu ntam yarebɔ ne bɛbɔ ntam yɛhwɛ nipa bi ɔmo po nyame asɛm ebi te sɛ Saul 1 Samuel chapter 15 verse 23 ɔmo bebre nyame po 1 Samuel chapter 15 kan verse 23 no nkwa Samuel ngoma edi kan eti dunum kyekyɛmu aduonu mmiɛnsa na atuateɛ ɛte sɛ wakɔ abisa atuateɛ te sɛ de wakɔ abisa na asoɔden te sɛ amumuyɔ ne ahonisom asoɔden te sɛ de bɛn amumuyɔ ne ohonisom ɛsan sɛ wapo Awurade asɛm nti ɛsan sɛ wapo Awurade asɛm nti ɔno nso apo afiri ahenni no so Awurade so sɛ ɔno so wapo afiri ahenni no so amen ɔwɔ asɛm ɔsoma sɛ yɛnkɔ ka kyerɛ ɔhene Saul Bible sɛ obi ni hɔ ada ne ho ɔfɛ kyɛn Saul
Emma wa ho ofe no tente no gram e no to no na ada. Bible say nipa your friend say Paul so na so sowa or your kokko ni ho ofe. Go and read. Aso nyame soma Samuel say koka chese me nyame ma po no. One na asefo nyina hini no obi anya bi ni biom. Pop so pa chowa ohin so pa pa chowa nyame amfan fi. Enti wa dwene say wo bedi nse hu na how ba e na me sere Awurade hu me mabo na gime. Eya plane crashes no. Eya mo di videos no beto ho a. Eya na ebeto social media eya abobo bi. Be kai Zambia de bi. Ebi tia mu bi ka Jesus na ja to plane ebi ka wala wa kubaru wala kwa de ba wala wa kwa de Jesus kinkire yo mu nyina ni papa akokora survive great me to for masofo na bi ewu na bi anyankwa eno na kire se nyame o se me nim kwan a me fa so agye me ma efi social donwa e ba me mpa bon se nyame nye amen nyame nye amen wa oni nyame nam wa wudi nyame hyehyɛ yeso nyame nyo enti ye the announcement aba aka se week ni nyina youth fo nyina mo ba be hia yakofa sofo yakofa speaker se wo mara na wa ya so wonde na wa ma ye mebu wo ha se se won saka disi a won sanka okra yes ma me fo mo be time meburo na echi wo se so wo ma ne mebu wo se se won saka disi a won sanka eya so wonde me makuo mo meta maburu echi na your friend say mo beba o mo chidom na o mo ntra nyame nyuna ase utifie na o hwe TV wa ma nya unu mabu asese nyame de ma odisi a ena wa je firi wonsem nyame asem ye ane de bi nka bra na beto nyoma youth se mema e bo twene ma youth se mema Ampontem. That is how before I said, Ampontem into a young crowd. What is all more join all cotton secret to say a sound your manual manner? What is say? What can say? What food a jumam? What Ampontem into Muku Shia won't go. Well, qua you die. Ati emu bebre mu nim de yakwaso a Kristofo nyame kum ye sunsumu enti obu a wo hwe me a wo tie me waye ti ase ewu apomodin ewu wa ware ewu osikasem ewu wo hyabere ewu enti eno so na ehu no nyankopon ka se da Adam ni if mo bedi duaba no wuo na mo bewuo if di bi wa ewu o se nyame boa enti me wura wo so di bi ono so di wa ewu and so spiritually no no nyina ewu ena bi de nyame asem ba wie ye nyankopon wan hwe ya John chapter 12 verse 48 mo twere John chapter 12 verse 48 na twere Zechariah chapter 7 verse 12 bi de nyame asem ba wie ye na nya botro kofia san ko kenkan nyame asem Yohana sempapa ti dumienu chichimo aduanan nwotwe de omume nyankopon omuma asem onye me nsem no ewo buno aten na onye den onye me nsem no na me nyankopon me nsem no omfa anya adwuma no ewo de obuno aten wabu aten dada asem amaka no eno na ebebu no aten eda edi akire no mo enti mu bebere nyame awie wo documents nyina siria no nyankopon nim ade foforo bia bi wa wie wo de da wo se wo fa nyame asem nya adwuma nyame asem watu atua wo so asafo wo mu fa nhye nya adwuma nyankopon se wo bu aten dada wa wie wo onam ho o se da di akire no o de bebere Yanko Zechariah na yemfamra wiye. Zechariah ngoma eti enso ne chichemu eye baako. Na wahene Dario afi etoso enan mu no
Awurade asɛm ba Sakaria nkyɛn bosome ɛtɔ so nkron a ɛne Kislew no da ɛtɔ so 9 na betfoɔ soma Sarisa ɛne Regem Merek ɛne nipa ɛba sɛ ɔmɛkɔtɔ nsrɛ Awurade anim na wɔmmisa Asafo Awurade fie asɔfoɔ ne adiyifoɔ no ho sɛ minsu bosome ɛtɔ so num no ɛso. Kan verse 12 no nko a. Verse 12. 7 verse 12. Na ɔyɛ wɔn akoma sɛ ahwehwɛboɔ na wantie mmala ne nsɛm a Asafo Awurade nam ne honhom so ɛma aka ne adiyifoɔ no ɛbɛkaeɛ no na ɛma abufuhyeɛ kɛseɛ firi Asafo Awurade nkyɛn ɛbaeɛ. Amen. Enti wo tie nyame ho asɛm. Opo bia ne tim wo den pa ye Nyankopɔn. Numbers chapter 16. The kwan Nyankopɔn de Korea ene na abusua ne mafa so. Ahwɛ kwan ɔde mapɔma no so fa so. Obie fom se ya no kan mo nyina gu mo anim no so kum mo nyina. Osan toja ehidi. Ena nipa over 14,700 but the yare bobo mo nyina wuye. Nipa wu o man no man mo complain. Go si say ye be hwehwe tete atempon no. Ni yakodi so. No man no ye ni be ba ye ho so say o man Ghana enye nipa man ye Nyankopon man. They was say ye de o man no enhwehwe ye adwuma. Ye de nyame asem ye adwuma. Obi bia ye de dibia bi be ma wo. O say obeye dibia no say de o ya akobu akonta e de ama o Nyankopon no. Sa o hawa ye fam no de afen na na akese kwara e ba o man no so. Nyankopon ma wo ne mra ho so. Ene me no ka nyame asem. Se opo nyame asem tia o hawa e ba wo so ne de toto na me no che ho asem. Wa mode ase fri nne kosi safi be kwa wiye ko hwehwe asem no fusuo kronkron no. Wa mode afa asem no ko ye adwuma fa asem no nante na ye kronkron fa ma Awurade na botanti a nyame do ba asase so no ono Nyankopon na abehwe na ebebe mama. Shalom. Peace. Me mau 2 minutes. Men sorry tena sesa na ono nyame kasa. So tias 2 minutes. Nyame asem na ba nyame me masem ye nyame asem ono nyame kasa 2 minutes. Asem no nanto. Ya pro. Wakanye ya tra. Onipa. Wakanye ya tra. Onipa. Wakanye ya tra. Onipa. Pasem no nanto. Ya pro. Wakanye ya tra. Pasem no nanto. Wakanye ya tra. Wakanye ya tra. Onipa. Wakanye ya tra. Onipa. Pasem no nanto. Saturday. Boa me send your boa tetefo na omotemi no nante kronkroye me rade boa me. So me mu na my emere catch rade say boa me. Amentemi no nante. Catch rade. Boa me. Mami sumuye. Wo fre nechima. Boa me. Mami sumuye. Rather